Mami, what? Mami. C'est pas sérieux. Allez, non, je ne pas sérieux. Allez. Mami. Hey. Niwa, allez, vous laissez. Mami, bébé, a mami fouillé dans nous. Et n'y a quoi. Et niwa pas nessun. Ami, on dit ça, on a ouïe na, mais c'est vrai. Mais de n'a pas nous dit pas what show. On est mambo, mani ouate. Aniwa. Ami. Fisi me wo bisi sabri. Wonya we ho sam kra mami hu sida. Se ye me na me je free ya. Se de wo ken. Kameko no mo ja no. Aso mini mu hwe. Eh mami. Mini mu hwe aniwa. Ami ase pa na wo kan mini mu hwe. Aniwa. Me ba no. Wonyi mini. Niti nya saade ne da sabi akokọ bakọ me nkum bi da makokum woni pa da sani ada menya na ne sa mami eje wa so ne mu hwe obusa David mami eje wa de minim de obetimi ayo onu bibi ni na nkobe ya nkobe ka kire me ne afa ho adwene eso wonka bibi asan kire me ontimi nye wate eti emfa nse wadwene mu se sabi o mami ametia no miyewudi ni nitimi nye Ami fie sa dia chine so pa ne na nanom na aye. Eh na hu papa wo. Papa de. Ay mo bo. Ami ule kora. Ami woni chine ba chire wa se. Na no yanko no. Musa nwe hu bi o na de. Ndi mo se mo ne hu bi. Ani wa wo kan se mo no. Abo. Nananom esremo omo obiye hu se de si ni mo hwe ami e kanana no wotam kesi e kanana no wotam kesi ni wa mini mo hwe o na de wo ye na makofo azu se mi na maye saade no sense wakonwa boa se wata yenyi na tinyi wo me ba no na ba bia wo se ma me leku no ada na ani wa wo ye me sa ani wa emi ko ni ma me sa da wati na o ma me minti nye sa de ni da se be me ye nipa asemo ya se de a minti ko kokum nipa da sani fi wase ye mo nipa da wati le se na no se o ma na wonto no o se me kura no de nsu ya enye me de sanse nipa wu a unya hwe firi Aba permission. Yes, so not doing one year. Yes, mercy. I hope you see. Chirewa. Chirewa. Chirewa ya uya fumu ba. Nchikani kansa. From Bonachana.
such a way nobody and Yamin Sumeba. What in the see Miss Hanso? I come in no me I said, we are some cassia, me to be more in powerful Bianti. Not me sure, boss say. I saw my walking. Men you want to see Bonnie. Say, Bia. Chilwanya, any your back. And Tibia. Maybe Taya Qualana and Nasi Bia, maybe Pamana and Nasi. Nipa Bia in Nipa. And a young pokrana said in Prediasa. Ye nipa na masasi su no yempo yesi ne mudi enti na nanom no twedi ampon timpanyi se bi so de mo pato a wonse na wase ana se bi mprediasa obrebre ntachi so de machema bo ade a na ntse ofusu bakobi etu oduba nkoma na ye kan sei na nanom nim de ye ena omode ne bedum ho na so omode ne bedum ye eti me sure bo se wote asiu onti asiu oye me ba ana se mensu menti asiu Semeti asiu. Ma fani yoba. Mhwem panase. Entuma me kofa na jeche ne hono. Panase. Bache chibiam. Wetu bia chire. Wo fa abofra no teche no. Entuma na chichire no. Watimi ahweso a wo banyina na ka ho. And I ever empanasi. Hey, I'm also to be some sea pow. Miss Showbo, and I made never show me yum. Madonna send me a mere fumba. The what can cry no, I'm man who say, we are none much idea. We will trade them watch idea, and tea may sab a donno cross abroso. Chilewa makacho se ebrendi ya nyao ma men kwa osa ana o se demu ha Chilewa makacho se o ma me yare nti ya nyare hosa ono kwa da hasisa Obapa
What I said, them only 2 million, and I'm about to. Mansa, money at Juma. A woman, I am our money. I hear Juma now, what's it? A dear Juma, money at Juma. a dear Mansa, what's me? Yes, Mansa, no. Mansa, yes, no, go to the from San and no baby, enough of ya, Mansa, where you nip and Okuno. Mansa, 20 million, but there's my free SEO. Money, Haji, it's a mimic my free. Haji, one of the who was Mansa cow, Naha, Funtabai, not to call you. Money at Juma. Hey, this is a crutching into beyond the new booster. Minimum more free, and I said, Dear, soon you say you are one of the Miss Subia, Miss Sujan, no what about this.
What's the way you saw me, mammy? Well, my mabio. Hi, baby. Eh, and you can say you what it. I knew what. Every year. Me grab me a good way. Me grab of way. Me grab of way. Me grab of way. Every year, so. Awesome, Papa. Every year. Every I'm pushing for a mama quaba. Abrama, what now you're there? Dear, you're good. You're baby seven. Dear, you're wearing your baby seven. So for you. Asa bro. Bisi wa no. Obusafo. Ready o bia kabishim. Ele jan just say, yes ni me ma konta. Na yiga to subienu. Yes yaw. Wa film. Njore ba ya. E ma ya ko. E what ni nam. Wow. Every year. Opani panye. Ni ba ya geni. Opani panye. Ni ba abrewa. Na me jewanye. Abrewa. Aha so de said you kan. Ade atoye ni. Asam kase abafi. Nanso ye ho bi. Mo amunim se na kakra na afiri yesia. Na hododo no. Ya bono akofa oduyefo aba abeye bia nanso wa wonu awiase wo kurade a nkwantene ne se free ya dan ato ya yanka bia nshim ya antikutame ya antijame free ya anto yankra ai osiem papa na so se no de atie no se aya miaminu ya jei wa wi se agumaso so ko hu abusuya no abusuya yense mo amudim ade bi wo bi na awie bi afiri ye wo mfiri kurodua mo firi nyame ani enti abusuya na to yankra so mo ba na hyehyɛ ne se sisi ade ya kana duro na ebra no so a on be kwa kopɛ ne kurabea awo nyame ani na ya num na chisi kasa na yewie a ya san aba yenchi na hyehyɛ ya ɛwɔ hɔ no Papa, na fie papa ne denyo edeni si adampai Bobie oni abusia mo ba mama kwa aba eje so opani no we dey ye bebusia bi mo nantesi
Come, you be sabi. Obi manenko. Open we there. We ha sabi. The SC Olinia SC tinyanam. Na hima ye se yemra. Yemma busua yakọ. Na ho tutuye ne de busua ya fa ho no. Kan hye ye ne mbo na mane. Tie ba ya. Yemma mo hyede. Ne yakọ tinyanam. Ni sempa. Ni mama kwaba. Some de hade e bono. Mo ba ya de atu ye de. Aya awre hosem. Ya to abese no. Aya na kakra ni afri ye sian ba pa. Aya rento. Ya bonu akofo oduyefo. Aya hwa ye hwebu adayare kwa na ekoso tie mpo eye ne se yebese sana ma je kope oduyefo foforo ba. Anyeye. Fanisi uwu kurade ankwanti menye. Yo dani tu we so no kwa je yakọ ni kurum nyame ni. No ko ye hyehyeye wo ho nsoso ne se. Sisi ya de ya kana duru. Da wa ha. Hyehyeye wo ho ne se. Mamu ne mpanisi ade ne wo bi na awie bi. Kwa je ko ware ne ba akro dua mu nanso wo mfiri ya ne nkyene nyame ni. Nti abusua no ene ya ye ba akọ. Nti bobie de abusua na wesa ade ahye ya no ena me de simu yi. Me kura mpo na nka esa me bo ana aba na ahema ho. Nanso mu amu ne mse de aje ne kyerewa asi aye mintimi nya wo mu ho saa. Ti mo nda wo ma. Mo ko amu fanse na ahema. And said the okay, I am a crana, and Penny said, the idea to no, and no, tea, no, and no quiet. Tea, the Macache, I'm so quiet. I'm a lapis, Naima, what do you buy a young cranny? So we have ha. Aya wa wo de hye kwa agi. Woni na busua na e kasa kire we. Ama wada ma ya wanim sem. So fi ye sian ba pa dan to ye. Na wo sa mamra ni amane e kwa so ye kokora na chi. Ampa wo soma ye. So wo boye chi dom. Nti ye nko. Na wo so wo yi apa ye akasa kire na mata ye chi. Ye ko ye akwa kokora no. Ya no na sikasa. Ya ye bibia na de nwanwa kura wo mu se na ahima se ya free ye sia otinyame ni kurom su banya na free ye de te wono na ahima se woni nka se wo ka kire ete kura nyina di twi aye na ye na ahima ye wie aye ya ebu akonta aka ama nti ninu agye se ya wie bibia ya ba na agye na buso se da bi ye ntena ho sa ade fe ne ade pa na ahima ya maye no se tena se na sabi antwa yie ne ani wani ne yie ti ya ba ya na ahima ya aseda na ahima nya nkwada makwa ba bio ya se da mo se makokra akona makokra afiri akokata na chi kra na se bo fe bia ma na no maso am okwarenta maso asade mo abedru fie so biem so me da mase wani nya mo sha mo akoshe of mine sanse oba ye ne bata nka mo ko hoyi nka mo nya na ne mo nya ba bi na wata so oba ye se ne so ni eni asetna pa ne metna ye ne na ma mo so mo ko ya mo so asemi ama mo ne ka de so na ka ho ona oba ne obusia so onye mo re chechefo no no a ehwe mo so no asemi ama man sa ne agiwa se akore wada mabamu atoma wada mabam se ne abo ne kro yo atwa bibia to atwa se ne ukura wo ba anyway so yo ba enti mo mfa no fa ne hye wo yam se ne ani wa hye wo yam
na ne make kyerɛ mo so ne sɛ ti ye bo di ne bebia ni mo ho isa ntimi wa tete won tema so ban a mo da na di wo kuro yi mu afiri ya tetena mo ne tena ye ne wo wuye o se ye mo ya o se ye mo ya ewu da ho ma obia o afiri ye de wo ko ye ne ye ka kyire no ne ye hwɛ kwan ya fa so a wo ni anso wo bɛkɔ anse wo wu atwede ho ba kokɔ ne wo wu nso da ho ma obia di se wo ne wo nua te ho na se wo ye wo nua bɔne a kai se wo wu e da ho suban na je wai me kan suban mo sesa mama wo we enya disua de pa mama na wo hunu se wo yonko da ene wo da se ne nne afiri yesian aja ne de ehokure sa na nso obetimi aja na de oja na hokoro de na de asama tukuri na na me ntesa afiri ye de ne ti asundue kwa so na me se me kura adisua dia masua wo afiri ye ayi yase enya asem ketwa sasa afiri ye nwu a kamenu se mesua de ewu ye afiri ye wi bebre kura de hye me na mane de sa tere me so se me na makum afiri ye eso na nanom di madanse se menya afiri ye hwe na me tibi so mu kuma kokoba mpo na makum afiri ye wo ne se mesua de afiri mu nenso na uniform na mka se ye fa to so manenye wona na minimum ho hwe o so de atome so amene se na nanom bedi masem mama me nana yima we je mi menu chese oni ho hwe se me fa to so nana ho we je menu di mpazo ho eyese ho nya wonye di mpama mo mama me de kom di me ah ya ba na ma me je wa mu di fufu nti no mo ndwini pa ho o papa o ma nya obi ni me ko didi o ni ma me didi ya ni ma me je wa